Naso emu 295 and a beto aba emu 71 die omantimi ama meto aba no etine da die nipa 295 and betimi eto aba 366 and na nkese meto aba naso mu 71 die omantimi ama to aba no kasa yi entokwa ayade a ekọọso a aposfo ani ade and betimi epataye. Ayabo yadase yanko vivri mwantuem na yani nana mankata keko supporter mo na mo egwe nana majoro wa aka nana wadama we de nwumre yada wo amanebo special voting di free muba ma fa chen we de fama wana wote o play for winde eyubiri the fama 50 man to the ancient capital, that is Fantaman constituency. Now, in fact, in the my one good I can know apart to our special one word one Adam Dano, what by your special assignment, one about room, by Fantaman, another 50 man to her. Now, Obiara order or to about our Hano, Wabo Hanum, the Kahon Matter, 5,000 EB Ugudu, into may confirm why 5,225 voters. And then no other what to about if you man to map. Now, me single out, remember, if Fatman constituency, if Fatman or to about where 501. Now, constituency, no, police station, this one, what the call. Atomful and actually salt pond. Now I want another power. Basically, 9 o'clock. No, now 1 hour about Kumaray. Now, make us say the baby Biara and see, baby Biara, baby Coco. Now I want to change the kept poster. And our special voters, no, if you want to can be there. One दिन I'm bar registered. All not the time, Kabaya. Because we resolve general election no was over to about now about Fatman Baka. Yeah, acquaintance tell we are Kwanza. Washa Wabe, the former MP former regional minister Omano. Also Odin Teacher Asha Jedi Inaka or eating or about to share or say or Sidu Pide my easily to the manner 20 sorry I Saturday over there Obo de Bibia by Kamana or something from the Rabedo watch us what to about special voting or Yaza well favor the great opposition party NDC to he was president of Okoye Ozamo now Bemende with you walk and we are with you Nakasa the candidate or Dr. Ahin the Obe MP the Maso and MPP or chairman or Natana Owusu workers there Oyaza Obe City Wazama Obi Biarosane Mami Ophelia Mensa for the Obe the track record Obe Wano is overwhelming into no Minia Chabaya so far so good Bonija in Siwa. Yo, Nana Yano Ase, Nama Gatan so, Vivian Mantuem, Aman boy, you're different by special voting on Yamiadum, Boko. So far, so peaceful. I bet very unkind, so I look at who you're kind of so when you're kind of some you be a honey a call here. I was so far yet to a bono so Eddie Amamu ye free special voting no Fedi a hunch say a coy a come here aqua jam and a bo if free and send for her. Not ye Ramu Ewatama and then Potamu. Ghana man penny will to a head at the encha at the Danko Kufado. Phase 2 Ewatama motor will run about and what could be a no strong cocra. Ya watch him is a rain or hawa traffic car bop pessoa or my so will be seeing or how be ye free one and an Amazon ma or yes I face 2 years
nso de ka ho motumi abie na ebeboa asom adrobafo ne akwantufo adia baako a da Ghana mampani na nad danko akufo ado aban ani so ye se obeboa ma akwanya badie ewo mamu atimi afa ne ntoma pefra enam so ama akwan hodo na ena aban ba ye ogusu a woye ena den aban atwa so mu ama wabie tema motorway runabout phase 2 ana tema motorway interchange no na ne kase mu odwumadie na se no mampani na nado ede koto udwa se na ni so ade hunu pa ene se obeboa ama oman Ghana kwansem atimi akonkan ne nam so kra ama aman puntu atimi aba. On 2nd December, we gather here to inaugurate yet another landmark project, the Tema Motorway Interchange, another symbol of our nation's progress and an enduring legacy of the Kufuor government's commitment to improving the lives of Ghanaians. This project is a testament to the power of vision, determination, and collaboration. It represents our unflinching dedication to addressing the long-standing challenges of mobility, economic growth. And I send them a car before no say hydronephrosis no it's me damage kidneys no and I say mo amunim say kidneys dey enya problem a emu nsem kra do so chen bibia ente ya dey say ye ma ye ni ekọ ho and I say Johnson no so o tna sia na say o ma ne ye kesia no wa mehwe na wa enya bia medications bia no na ya na uni option bia dey say ye dey Abai asye ya eye National Entrepreneurship and Innovation Program NEP Jumano na dwuma eye kese pa ne se behwa sebe mobrofo ene woni adi dem ewo honamani ya a type from se persons with disabilities no na nei waye ntete de amanipa be ahanson 700 people ya ene omakogye ntete a ebetumi aboa na wo mo ate omo ho na waye dwuma nye sika de ato mbotom se de nipa adi dem oye nifrafo sebi mubuafo mpache ene mobrofo a esam kwa ho esese sika ansa no wonsa akwa no no ebeyi saade ni nyina edi afiri ho na mso amenei pani a woda dwuma na no ura Joseph Opombrenya ono akasa edi ato aban nanim kyerem kyerɛ sɛ enipa a esam kwa ho esese sika no ahobo kura fi wa mamu behu a ya na enye fe enye nika nti aban emo ne homoden ya watu saa na monyi ewo saa kwan no so yeah many ugina say we are for traffic lights very be ankofo sesade ne compare to 2012 2011 eba no isa hu omomodi dem so muti abonten sesade biem ni nyina ye ade a game we ba power no eya amanfo bebre na ennim se nyema bi se yekoso nti no mu number on the streets reduce kra nti yekoso abai me de ade ameka che be nyana se yaso ansu yaso ansa yehu abaya oba social development in the human development of the citizens and yehu abaya oba otugum na obi adan we aso na e make any impact bia nti ye kwa akoto abai de adesade amde beto Ghana fo anim ene ye nua no mo adi dem se omo nkoto mababa Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia because ono na bit mababa betoa ene omampanyi akofo ado to say free SHS to say the free universities na ene ni ntia ye wa na say ye program bi a ye friend of presidential empowerment for entrepreneurs living with disability omampanyi isu ade hu ne se oboboa ankranko mu yo mu ankasa djuma omadi dem kakra ewo omo enipa mu obo mu no ye de abom tie se ne de ye training ewo ha na omo a omadi dem kakra no ye mu training ene ye wie nso a na ya mu
sika kakra ombetimi ade ayo o madwuma na so obi o ye na adwuma dada no obetimi ji ahyem obi nso a wo ni sadu ho so peso ye bibi no ono so obetimi aye they say abena okase nipa 700 na ye mo sa antete no na omo nso etimi di akoye o madwuma ama mputu aba o mabrabo each person depending on the type of business nipa na ye no say bia wo toto bro a mentimi nkoma wo e bia sika bia what the man krompa bia ontimi fanye business no e bia so once so change business na wo ye no obese no nti ye hwe business na but funding a range from 5,000 to 100,000 Ghana cedis no share Ghana mema PWDC ni pe bi ase bi yi enfi ni ma bebre mu amanyosem just all aspects of life mu enfi ni na so abai adwen ho say yen PWDC anya eduma obeso ya sen aduma yen cheche wo kwa e befa so ya tutu yesika sem nie ya ye eduma ma mfaso de abaye eno ne eduma o ye koso sesi na mfaso de bebre ni se bi PWDs nya say ana say enye fe say wo do kwakọ tena kwanchan kwa den akosesra de abato aka ebretewa bi na ye koso na oyerepa ya kase so oyerepa ya kase so ya bonkomo na ya hwe mensin sede enwuma no esitie na chances na tesai atwuma mponwa na yaba otitinani edema nditi amanyoko no owura zampa na yanane ba be bonkomo na ya busa ne se so far so good faith not to sign for NDC awatwuma mponwa yenim say MPP for ayi new parliamentary candidate NDC our new parliamentary candidate ebe ya sign e wa say yame adoma yebetuma wini ebi win hands down kura because last 4 years ekaketwa keje but this time around there ya need a ho yame adoma 2024 December 7 for there sa atwuma mponwa parliamentary candidate ene president ina no yabaji city no de ntia me ka say yebetumi age no every so mo ba kunwa so no adwuma mo ye no enkoyi ntia anya ade a MPP ebetumi anwini akunwa we wo atwuma mpono anu ntia me ka say me wani da so wo say we adwuma yi a na me fi say yeto awo so na adwuma no mo ye no ma ba ye no mo disappoint Ghanaians ntia ese wo woro no ha wodai wo nti anida so ame wono no se nyame adoma mejidi se meme haruna salfu zampa adwuma me ya na atwuma mpono ano ye beji parliamentary seat no emfa ho ne candidate o masesa no edbin mo ka yampne moja be hwagu ntokwa besi as chairman for NDC atwuma mponwa ntokwa emra ana se opasumdwe amanyo se ma ntokwa obi amom empire se ntokwa mra ye de ye NDC for the peace na emu ba wi anokore ne dan nyame adom ne duru ha omfanto me kasa kire NDC ababunu ene ye merwafo se omfa sumdue na ye mfa nkoto aba no saa nso na meso mesre menua mo MPP fo ababunu fo ana omuchitafo se ye nyina mfa sumdue nkoto aba no nyame ene si hene ye nim se de tie bia no adwuma ya ye no adwuma pa eno ana de beko akunwa no so ensuo etoti wia ene behu ba bia susai ade bode hono ebefa that's boa 7th December 2024 ebeba eba yebehu ne obedi nkunim kwabena frempo manson KFM ene medin Obama eno ne yefe catheter balloon eno nso ehun complications bebre ne discomfort ne ade ena sabio se be mai kra we ehye kra one ohun kafo entimi nhia because of rubber na ehye wasem ena prostate enlargement na ye kan wasem ebetimi aba se prostate enlargement keke ebi akete keke na aye friend BPH ebetimi aba nso se kete na aye no cancer ewo nti efe bibi nso prostate cancer ba ni na no because the symptoms na koye very similar to one another no business district ano ewo MTN adwuma mu ye ni adote mingle ene woni ensem tofa twetwe nkomo ama MTN momo awards akoso Kumasi Golden Bean Hotel no wa cheche ni omeni so se de ne omate e kwampa wono munya asa adwene ya wode fa so wo
MTN adwene mu no saa nhyehyɛ yi ebetimi aboa ama ankorankora a wɔde wɔn ho agye mobile money adwumani mu no ahyɛ wɔn kuran na ɛnen nso ahwɛ ma mmabun so dodo na retimi aba ɛde wɔn ho aba abɛhyɛn mu na adwumadi na se no Asante mantan yi mu ahafo mantam Buno East mantam Buno region ene wakabo mu a wobo mobile money agent ahoro a won won aye adwuma ache na worbo won abaso se de ebe ya ebe hye won kuran na adwuma no so atimi akonkan dwumadi no ase no mantam biara dia otoso abiesa biara nya sika a nebo esom 2000 Ghana cedis de otoso abie nya 3000 efei odikan enso enya 20000 Ghana cedis ena efei motorbike ahoro na bre a opening a won no general manager MTN Northern Business District Mr. Ni Adote Mengel ekasa ene wa kire se nhyehyɛ ahoro a MTN de agu akwan mu no aboa ye baba pa ama financial technology industry ewo magni mu no etumi agina ne nan so starting mobile money no 15 years ni nti ene no we are celebrating our partners, our customers, faithful customers, and we say thank you to all customers. Say ene no mo enye mo anka ye ni o tenu nti na ye hia mo hana ye pese ye celebrating mo kakra no mobile money 15 years enye easy see time I start here na for encheda enye used to mobile money and then no a lot of Ghanaians are now only bank account kra no omutimi ye financial transactions it no kakra no ye pese ye koy ni after 15 years but there's a lot more to do ewo ecosystem no mo nti eno na ye hwese ye obia beboae na ye de akoye nim na yetimi including more Ghanaians into the financial ecosystem. Enengachi ena Francis Osei a wonen na woye kwankyerefo panin a order Franco Prestige Enterprise ano ono na oje abasobo a enen edikan pa ewo northern sector hanu nyinara na ono so eda mpanimfo ase ekere ise dwumadi a won aye ebehye won kuran yi na aboa ma won totwen so atimi akonkan se the northern sector no the half of Ghana na yaya award kakakase na MTN vote mi sana me award winner de eni jipa adwuma de me adwuma na che nene me adwuma na che nene so any first start ma win MTN award I started from 2018 ya ma MTN award me nya phone the toss me in 2019 ya ma me car na mobile money nya 10 good years me award for the best momo agent for the whole northern sector nyina ya ma me car Nissan Amera 2020 MTN Samami Mutu bicycle 2022 MTN Samami 49 inches and 2024 MTN Amami 20,000 and Mutu bicycle account into Jumane started yache Yaduma pa and ya hoblasia until I made the Bidu Sambe Mesabidu. Ye bejina MTN ene womo enkomo eso na ye de kase ya kwa humijima kwa tonkra wa yabo afro nchen ye baba isa ye krado sports no enuma ya koso mu Ghana ene abrochina odi pepe ye cancer na media ye cancer this e oba e ma ye hwe say ye check you process size na ye hwese we ne de abnormally enlarged ana say ye sha growth bi e be ma ye wo other labs bi a ye betimi ara na ama o ebi ne say ye betimi aye PSA process aye friend process specific antigen it means say your levels be at middle say oh we na for me within the normal level and I say e was ra and I san what biopsy I know ne be say prostate no ho kakra bi e de akọ e de aye ho lab ni ya hwe say ampa prostate cancer party benefo e ba ye MPP ni NDC ni other parties rectum ba ye no chese na chese voter turnout no e was 88% there e was unti no omo hwe anim say general election no and so ebetimi akọ anim sa enti no we piem wa hanu de dumedi na ba na wiye yante atinkaboni bia e wa ha aside hints esi ye wo asen north no bibia ekoso wano na betimi de asen north results no e de amaye so far omom timi beto aba e wa asen north no asen north nso no hozu jumedi ekru ya bi etimi ekoso e wo ho no mo na chese enipa na wo mo ehwe anim
ɛsɛ wɔn betumi aba abɛto wɔn aba ɛwɔ Asin North ɛyɛ 284 ɛna na wɔn ɛhwɛ anim sɛ wɔn betumi abɛto aba nanso dwumadie no ɛba awieɛ no na enipa 261 ɛna na kyerɛ sɛ wɔn etimi aba abɛto wɔn aba eti wokɔte ɛdi free mu a na kyerɛ sɛ aka enipa 23 ɛna kyerɛ sɛ wɔn ntumi ama meto wɔn aba wɔ hɔnom ɛhɔnom de pinche biara ntumi ankɔ so from anɔpa na ɛba bɛsi ɛyɛ anwummerɛ yɛ pɔn bibia ntumi ankɔ so ade kakra na ɛha adwen ɛyɛ baabi a wɔn ɛto aba no na awia esi hɔnom paa nti wɔn sɛ wɔn ayɛ da mmoaboa wɔn ho yie a na nnua ahodoɔ wɔ hɔ no na wɔn adwen ɛyɛ wɔn sɛ ɛno no betumi aprovide shade bi ɛde ama wɔn nanso ewia akyire na yankopɔn ayi wɔn fly baabi awia no ɛbɔ free yɛ no na kyerɛ sɛ awia no ɛhye wɔn nti ɛno ɛna nam so ma wɔn yɛ sɛ neɛ afei na wɔn kɔhwehwɛ canopy akyiri kwan a ɛno ɛnso wɔn tumi ɛba de besi wɔn a ɛbɔ wɔn ho ban kakra woyɛ no fi mu a bibi bɔ ne biara no ɛntumi ankɔ so wɔ hɔ nom ɛhɔ nso wɔn de dwumadie no nyinaa no ɛtumi aba na wie yɛ saa nso ɛna ɛkɔɔ so ɛwɔ ɛyɛ Asin Central ɛyɛ Asin South so ɛhɔ enipa na wɔn ɛhwɛ anim ɛsɛ wɔn ba bɛto wɔn aba ɛwɔ Asin South ɛyɛ 295 ɛna wɔn na wɔn hwɛ anim sɛ wɔn ba bɛto aba nanso dwumadie no kɔ awieɛ no na enipa 263 ɛna kyerɛ sɛ wɔn etimi aba bɛto wɔn aba a wokɔte efi mu anagyɛ sɛ nipa aduasa mmienu ɛna wɔn antimi anto wɔn aba ɛwɔ hɔ nom na ɛhɔ no pinche kakra ɛto ɛba bɛsi yɛ ɛwɔ hɔ nom yɛ ɔfisa baako a na kyerɛ sɛ wɔn ba bɛto aba no na ne din ɛnni ɛyɛ voter registration list no ne din ɛnnim ɛwɔ hɔ no nso ɛkyerɛ sɛ wɔyɛ transfer sɛ wɔbɛto ɛyɛ special voting yi bi edi wɔn ti aseɛ sɛ ne din ɛntumi amam na kyerɛ sɛ ɛde ehu kakra ɛde abrɛ ne sɛ ahwehwɛ yi a na aba no wɔnyɛ bi anto koraa edu ɛnam so ɛma esi mpanyinfoɔ no enya abotɔ kyerɛkyerɛ ne mu a wɔn ɛkyerɛ kyerɛ sɛ ne din amma deɛ na kyerɛ sɛ baabi a ɔregister sɛ wɔbɛto aba no wɔ hɔ no ɛbrɛ no so na to wɔkɔ a yɛbɛyɛ bi ɔwɔ akonya sɛ wɔbɛtumi ato ne din wato n'aba ɛwɔ ɛhɔ nti ɛwɔ so kakra esi yɛ ɛwɔ Asin South no yo minia Bismarck yɛbɛda wase papaapa na bibi fufuo esi a yɛbɛsan ɛno adi ho nkɔmmɔ biom. All right, so that's it. Yo, quickly, yɛkɔ ahoma no so biom na yɛne yɛ nuaba Nana Abena Yeboah akɔ twetwe nkɔpɔ Nana Abena Yeboah akɔ twetwe nkɔpɔ eno majo Yojo na bɔkɔ deɛ Yami adumo na sisi aprɔbɔ na kosi sɛn. Okay, mi ba be pie mu or Kankwe South. Okay. Kanisi Police Station to be precise. Okay. Ana the course wa hanya na from 7 ABC in number 5 ni na hana neo. Okay. It's so far your point, you know, as at 5 o'clock na. The voters are not also between 1,108. 1,108. 1,108. And I was about expected voters, no. Okay. But here after 5 p.m. voters are now between 897. Okay, 897. 897 na it's near Babeto Maba Intushema, Nipa 211 dear. Ubia Amba Mesunaba. And so for us and for Honolulu. Okay, you know, aside results are Osaka, you know, Bibia is in terms of security wise, say amount for Chesika, and I say Obia Bama, Yasin Dini, Monko Fiana Bibisa, ebi size or. And no, dear Bibisa, in Chevy and show a name, your point any moment. And one woman, be your think I was all better special voting or by 20 years or by another time now, and Anna. Presiding officer Niche Machine said, time or buy no, me upon into no only emanento.
ɛna no ɔnte ne ho ase nti na ɛma ɔne presiding officer ne kasa wie na presiding officer kyerɛ mu kyerɛ still no ɔnte ne ho ase ɛna nso akɔbisa one other person nti ɔno na asɛ wayɛ obi a ɔpɛ sɛ with the help of police ne ade na ɛwɔ hɔ no yɛtumi sɛ ɔte ne out a saa nneɛma nyinaa ankɔfoɔ yɛ ne foforɔ bi amba yɛsɛ ɔte ne out a ɔkwan bɛn so sɛ yɛma ne to yɛ anaasɛ yɛma ne te ne ho ɔma na nto deɛ because na 5 na bɔ mɔma apake awie nti na ɔmo kyerɛ mu kyerɛ ne sɛ 5 na bɔ ne deɛ ɔmo ntumi ma ne nto ɛyɛ law and then 7th December ne so ɔntumi nkɔ nkɔ so because ɛyi ne din afi main register ne mu de aba special voting register ne mu yo maame yɛbɛda wase na yɛde wasi bibi foforɔ biara bɛkyerɛ a yɛbɛkorɔ na yɛne wo adi nkɔmmɔ quickly biom ne yɛnsa nkɔ ahoma no so na yɛne yɛnnua bɛma ɛyɛ Frederick Aipe entwetwe nkɔmmɔ no na wɔ trouble constituency nti no bra madwoe na mpom te sɛn yɛda ɔbɔ ade ase na anwummerɛ yi deɛ na ɔde ma yɛn Freddy hello Freddy hello yeah mestre say earpiece na u use anase bluetooth u use a mestre say obe disconnect nanka odi phone atale waso na ye ne ato ankomodie ni so hello okay hello afede yeti o America say tia no be bia midina ne ye Atimota College Police Station. Obi Pimo. And if I don't want to show my name to my better one 394. And I show my name to my better one. By a 2 year, we never say any part 380. Then it's better or my bar. Then kind of there. I went me on my bar. Okay. I didn't know. Obi Pimo, Atimota Police Station. Results are Pimo. Oh, okay. Me that's na say who be fufu bi edemaye na eba about on course Okankwe North NDP parliamentary candidate mame awuni the user last I don't think you more obana ye ne twen komo aka ono so no na so mo kan na say 7 December youth ni na obia ma na ninda ona onkoto abapa Efa sentuntu ni bibi abantene ye mame obana akuto de ma Ghana youth say obi ama na ninda ona onto apapa so we team we Atimota College Station na course na ba mo sam se de bibi course boko are say how bien so yo ye beda se na ye de wasi na bifufo etria ye no aka yo yada yenu anoma say you call the researcher of our time so na analysis odiagu epono so dia maye no woni yen edi bra akwa ba biom mejo so minia na and now the analysis ne fine yo ye be sama tifo ni ahwefo nyina akwa ba ebiom ene ye de wo ba ye touch screen yi so na ye statistical series na ye de brew abato no ho nsem figures ahodo a ifiri afi 2016 ABC 2020 eno ho series na ye bekichim ye bebubu no tot ko si memenda ye beto aba no na stay with us ubenya information bebre ubenya nsem bebre a efa abato no ho na ano anwei me do ko 2016 sure 2016 parliamentary seats ahodo parties ahodo a wogina ye wode candidates ebaye na ekosi sen obi anya sen eno na mepese ye hwe anwumrei na afi ebreba mu nso a ye bekwa akɔhwe won a olusu seats ahodo ene won so a owini seat ni bi nso eka ho gains and losses no nso me do bɛkɔ touch screen so na won so won hu sɛde enkomo no esi ekoye na 2016 no yenya parties makomako insia ena omo present parliamentary candidate nationwide oman Ghana nyina no yenya parties insia yenya MPP the New Patriotic party na nanado ena na
flag bearer afi yenya National Democratic Congress NDC no so na yewra John Mahama na no so iginam ema yenya United Progressive Party UPP Odike na yebra Odike the party no so ewo ho Convention People's Party CPP enso no na Ivor Green Street na manfo ni nyina so no mo so ginam den na National Democratic Party the former first lady Nana Konebu Ajman Rollins ono so party no na PPP said they are another donor for party Progressive People's Party ye papa ye pakwesi indium na ye nhwe figures ahodo a ebetu dwa no ye fa no region after region na ye call half region no MPP enya parliamentary seats or any parliamentary seats makoma eye 9 ye call NDC so every name mienu United Progressive Party UPP onyahwe CPP wenya bi NDP wenya bi PPP ono so enya bi nti half region no e kire say MPP enya highest number of seats afi 2016 the toso enso NDC ono so nya 2 seats yenim say sa region no na enya region e so bebre nti no na nkonya no enkoye bebre esa yembo hwi na fe yenko Ashanti yeko Asante memu so a yenim say Asante de MPP stronghold nti say you figures ni say ya enye something new MPP enya 44 seats Ashanti region afi NDC so enya 3 seats na yebeba be papa ni nyina mu nkakra hu seat kwa na ye ka ho asemu no parties ahodo aka ni nyina obi enya hwe 00000 yanko bono region enso no yenya 11 seats adema MPP nya 11 seats yabaka electoral commission ekenkan bibia wieye no o se MPP bibia di adanse sa ampa mamo 11 is answer mo na modi nkunim nti o ma MPP 11 seats NDC so enya seat baako afi UPP CPP NDP na PPP won nyina so no wonya hwe ye kobono region so a MPP enya 11 sorry yanko bono east it means ya bo bono na awie nti yanko bono east MPP enya nkonwa no enum na hadie overtaking bam nti NDC kekan hon kakran nti ono so ebenya insia na jese wonya baako echen MPP ona aka ni nyina party ngeto ni nyina so no obi anya hwe yeko mfimfin mantemu a central region MPP onya dunkro 19 seats in 2016 19 seats na MPP winning NDC enso enya 4 seats nkonya no 9 afi 2016 no hye nso afi parties aka ni nyina so mu nyina nya hwe sa akosi chese omo candidate bia ni ho a utimi winning seat ewo mfimfin mantam yanko apie mantam mu eastern region so ekosi sen MPP yenim say eastern so MPP in a way no MPP stronghold kakra nkanesa also onya enkonya no aduonu so 27 seats NDC enso ekonya insia tetesa ha no MPP abro NDC full from party aka ni nyina no supporters na eka ho ni nyina omu nyina nya hwe yemba nkran Greater Accra na Greater Accra no ye nyina yenim ye beka ho ye bedi nkomo bebre na ye hwe Greater Accra MPP enya 21 seats in the year 2016 onya 21 seats afi NDC enso enya 13 seats party aka ni nyina no omo de ombeboae omo ba se omba betachiri na bato no mu aye de ne mu aye hye nenso omo antimi amfa koto anya nkwan nti omo nyina anya hye senenso Greater Accra MPP 21 seats NDC 13 seats senenso pa yanko Oti region MPP nya ba kope ekomi eho na NDC say yaba ahade yedie mu a
nti ho nso ne nim se oti region so nya region so bebre nti ngonya ne no so bebre nti ho no NDC efum fa enso nti wonya eye enso parties aka ne nyina so enya hwe omo de chese empire bo na wo se ebo ma omo se de be ya afi no o metumi anya bebre na omo so omo ani agye sanse NDC nya MPP fo omo agye omo ani ache dodo na yanko eye north east no so no ye ko eye Israel ɛhɔ no nso no ɛyɛ PP enya 3 ɛyɛ seats NDC enya 3 seats na tese hɔ no mbɔ bracket ɔmo maka ni nyina supporters ni nyina nso no ɔmo nyina enya ɛyɛ hwe yɛnkɔ ɛyɛ northern region atifi mountain NPP enya nkonya no enkron NDC nso enya enkron hɔ ndɛ ne yɛ boot for boot NDC fa NPP afa omu chemu pepe operation chempe okay omu chemu fe NPP nya 9 seats na NDC so enya 9 seats parties aka ni nyina edi kan bobo so dada no omu so no bi enya hwe dada so ewo extreme mountain ho a na se atifi do ho ye ko savannah region so MPP enya ba ko seat ba ko afi NDC hono so NDC bro MPP hono so no new regions ni bia omo nsheda no so bibiri so bibiri na hono NDC enya insia parties aka ni nyina 00000 yenko upper east okay upper east boga tanga omo capital eno no mantem sa tifi epuye mantem a kire se ampa me da se bibiri mi na tifi epuye mantem ho bi omunya hwe ye ko voter region yenim se voter region there region yenim se voter region there unya to voter se kima unim se ye World Bank e de ma NDC okay na unfortunately in the year 2016 no MPP entimi enya city bia e wo voter region na so massively no NDC enya nkonwa no ma NDC enya nkonwa no ma akoma duwotwe 18 ntokwa na efunu om ti omu nyina so mixed reactions na ekọ so ewo honum NDC kakra MPP kakra NDC kakra nanso MPP enya nkonwa no miensa ewo western north na NDC so enya insia efiri ehonum wona aka ni nyina so no onya hwe saa na ye kan ni nyina ebo mu no total seat 1 Oman Ghana nyina no minia MPP afe 2016 MPP New Patriotic Party wonya enkonwa no wo ha aduosia nkron 169 as against NDC National Democratic Party anase Congress omonso no enya 106 inti afe 2016 nana for eto aba edema MPP Nana Akufo Addo se omeba edema MPP Nana Akufo Addo se omeyo mampani no osanso enya majority ewo parliament na chese party ni bon homodin pa wo we ni parliamentary seat no dodo na afi so presidency ni so no osa tabrika ho enti minia ene atiefo nya ahefo afi 2016 no enkonya hodo a todwa nkonya hodo a parties ahodo ni nyina no enya yen kankan NDC ni MPP no na yede ebesie na ye hwe bibi se ukọ other regions ni mo especially baby a ekoye operation chimpe no sa na other candidate na no mo so ewo ha na sumo mo no I don't know ekwan be so na omo so efa ya omutiminya 00 sa omo modern bo na nkonkan ana se tina na yenti omo politics ase ana gina na sese na no so tie enyina nim se Ghana abato no ejina party akese mienu eso oman bia eto aba bia no mpempi no ya na obohu se party mienu miense bubu se no mayi omo ho pa na wo hwa NDC ni MPP no one the kura majority people nkofo a omo oman Ghana omo support party no omo nkofo no doso so it is a base oni nka ne say party nketwa no bihia automatically obebo won film from enti no enyanwa
say a parties in Ketwano, or went to me in your seat bia in the year 2016. Many sana and no ete. Now, we do free also, young cop a year gains. Young cop gains and losses. Okay. Gains and losses. Party bang and a winning seat bang, a party bang the Lusu a year seat to do saying. Young shot in Chichemu breakdown. Okay. After 2016, gains and losses. Party a NPP. Yadi kan mo hu say onya eye nkonya no wo ha aduosia enkron 169 na enika 70 say sa afi abato no mu no 2016 no nkonya foforo a omunya eye as a party na enka ho dada omunya omutimi ye omu campaign omunsem no to omanfo asum ema omanfo ani gye ho no nkonya maako 55 aduonum enum. Okay. Na MPP inya be kan dada na wo 2012 no ho konya 55 afei nkonya MPP sa lusu ye no so no nationwide omonsa yes free omonsa no eno so ye nkono okay 9 seats na free omonsa say ye had net no so net ne chere say wo kote 9 no free 55 no ye be ka ye betimi omitimi do omonsa si omobo say ye to abayi no MPP inya kan omo ankasa a ye ti loss be free mu a eno so eye aduanan ensia 46 okay nti we breakdown MPP in the year 2016 yan hwe National Democratic Congress NDC na sabre no one flag bearer ene kanema mpani John Dramani Mahama okay yedi kan ka kire say MPP enya 55 emono ene be kan o munkonya no ho isi ekonya 13 afei enkonya hodo ade die hu no ave ne eba die hu no okay die hu pa no ye enkonya afi 2016 NDC elusu ye afi 2016 NDC elusu enkonya maako ebionum 55 enu so ka ho bi ene ma o lusu power no okay na ka ho bi meba say ye hwe the gains and the losses yeah o hwe NDC enkonya omtimi achim free omopo opponent no one more yeah 55 seats yes please and then NDC 13 na eno chere say MPs no more dembo ena na enhwe ni ana say eba ne say they bet me atremu say I say abato ansa na ye bekọ abato no electoral commission bie kwan no ema all the one I say bi the best thing about the good thing about prostate cancer no say uhu ntem a yetimi eso ano ntem ema o uhu ntem na say e first stage no that is located within prostate na mu a na say treatment no so aye simple but say utna say na say bia wo dwen say wo den ntisa ana wo adwen ya wo say me den ntimi nye prostate cancer nti na wo de te ho ana ye fe bibi metastasis na ebia prostate cancer cells na move ko blood mu ne wo other organs na say by the time na wo be hu no na after they are too late and the other complications are abrewa anka uba amedilab ntem ma ye hwemawa and rules inti and only some of the things I be can for prostate ho inti as I say obebe maybe a wo from 40 years or even less than that and our papa bi and na na bi o fi or complaining all these symptoms na ya kana say so de ne ba medilab ni ye hwe no prostate ne kidneys ne bibia ye urological examination ema ye hu se bia problem bi e wo ne urinary tract ni mu ana say inti a medilab